wadaroma saa afashe no eduru ho uma wadaroma na aboachi amayen kwantakase hene ekusi wanan bibia ye kama eno ho aseda de wadaroma mo se ebeba nanso sesei yabebom ne se wonana dua awo ha yeyi na yede ne kobekwai na yede wonana foforo nso twumasi ono na yede ba behwe menhia ha wadaroma no omuntimi nye wa de awo na ohweso so mo amfa omu amechirawo no wan shirawo mu no wan tu omu fo bibia no hom betimaye ne omu no obedia de na omu ababe krawo se onana dua okobekwai onana twumasi nso ababe hwe wadaroma menhia ede amawo omu ba ya no manante se ndebro otumfo odumase Etienne Jom Etienne Jom Etienne so fanyi so tu voice no so do wase say dem hye tie no ampa ebi ko ne bi aba na dua a se be obeso ha no osoma ha yi papa enti wo ko no be kwai so sanje na ne dia enti wo ko hoyi sa do wa ye na ha na so sanje ne no ko no ho sa ma no na dua si a wo ba no se be em se ya bo fi amane se sanje na ba be so no enti de dua ye no ayura ebe na ba so no wo be to aso na ye man nsene sa na so no se be enko nanim se be yange kan so de sanje se be dia prekope se wo ye bia no do sama onyankopon no sama mu nyina se wo ko onyankopon ka ho na odwuma no se be enu anim fa wonko na wo ba so onyankopon so ni wonim na odwuma be ni na so no se be enso onyankopon ani so tu fo se no Etienne Ozopon so dia se ro asita bem na pessoa okro na daro me iro odo me bru so for ponse odo me bru odi kamera de nema ko na samre na wonya o ti o na chi no na yesa Awukudae o de na ba abechia wo to de be fia ansa be kra okro asa no wako odo me bru so poser was no so de osoria na hwe na makachi do aba na oja kwa na sebe ni shred wo chikura prego rozo da se bru Breast Care International otumfo na Dr. Beatrice Wiafiade ene dano ohiba boacheje otumfo nyahine onedi omani ade omaba otumfo achiame o my right say dijina ha Onwane nana Dr. Beatrice Wiafe oda eku friend Breast Care International. Ohini tie. Osan so da Peace and Love Hospital ewo Odium Benson Louis ano. Na omo ba say one penifo woku no mu ene ahoho efiri amano ne abane say ene ewura eba bidie Awukudae. Na afi nso dwumadie kese bi a eti wo mani so epese de ba asantiman
ɛfa sɛ yɛba bɛsi Kokuram hospital kɛseɛ paa a ɛbɛtumi etu yadeɛ a ɛni eduro a Ghana ha koraa no ebi ne ase yi ɛno na mpɛ sɛ yɛde bɛto yɛwura nim na sɛ ɔma bɛpɛ nhyira ne akwankyerɛ na sɛ ɔma kwan a ɔma pɛnda a yɛde ne nyinaa ba bɛbɔ no na ɔmɔde asɔ abɔ fam ho nti wɛde yɛbaa na ɔmo baa sɛ ne wura bi de Awukudae ne de saa medie nso ɛba bɛto ɔmo ni na mede bɛma Dr. Wiafi na ɔmo ka ɔmo no so wɔyi ɔmo ho adi akyerɛ yɛwura. Otumfo Chiame Mpacho Mesre Enidie Akasa Kakra. Many board of directors of Breast Care International, Peace and Love Hospitals, Ena Ebaye, Ena Fe Awukudae Efi University of Pennsylvania, Awomoso Abekayemu, Eti Medica Ena Fe Professor Anson Nufi. Kwame Nkrumah University of Science and Technology. Vice Chancellor NMR ne say ombra no meka ye ho because dwumadie no omo so eka ho. Nti mebubo omo eka me ho ne din na fe ma kire dwumadie na se kakra. Professor Stephen Every of the University of Pennsylvania oka Global Health Catalyst no ho. Afe Professor Shannon Oriel, also fi University of Pennsylvania, and a baye. Yina eba be di adaye na fe yada otumfu ase na yasre enhira ama project na yebeye no. Mrs. Theodosia Jackson, ono na ye chairman ema ye board of directors no. Afe Mrs. Ekuya Anan, ono so ka board of directors ne ho. Ono de onye ho fie ha. Professor Edward Wiafe, ono na ye Pro Vice Chancellor, Emma University of Environment and Sustainable Development. University na fufro kra na beka Ghana University hono. Ono na ye Pro Vice Chancellor, or ye member of the board, and ye miniakitwa. Professor Daniel Anson, meka enofi. Kwame Nkrumah University of Science and Technology, Dean, Emma in Medicine Department. No. Professor Tony Opoku Ajimai, also Chradia of Kwame Nkrumah University of Science and Technology, also a member of your board of directors. No. And now, Omweka Hune Emma Ajumai 4 and Neomo Bias in a Babesum. Nana Wadaruma, Otumfo Chiame. Adaruma last year, and I throw kratebi, the Lancet Commission's report on oncology for sub-Saharan Africa. Ye de share cancer, war Africa hano. Sintoa a womb, and in ye was say ye. If you say Nkrofo brain womunya cancer, this one to call India. This one to quite America, this one call Europe, as on one cosa moyare. Now, one more intimate corner swear, ye woman day. Intin ye can ye tibon hono.